Afi ye de ni chemu e wa Asante mantem kro na roho sem ne se efu opepon bosomi ye hyase e de bisi samre be se na wotwemienu ntem no ejahwenhwe ama na homene so nkwa ne panyifo chema e ye dioson enum 75 ene nam so a asese no ma ene ade na Adom TV kase ya bawem ne panyifo atwetwe nkomo se yinti a sa no ma na ekoso yesi afimu encheye nenso ejahyehe e ya ama ne homene so e wa Asante mantem hase Makomako aduoson emiensa ana fire service for adundum no e wa Asante mantem ha de omo e kan se de asie no e ha adwene ye pa anenti wo mo ne hyehyɛ pa egu akwan mu Afi by 12 January there were 73 fires na ye pene senka ijana embakra inti samre enya 73 fires die e beka se enhyen kran enye inti ebebo amanfo kokose wo munya hweye dwuma bia edi janam dwuma bia ebetimi di jaba bia wo se ye ahweye DO3 Peter Ade eye kasamafo edema Ghana Fire Service Asante mantem wo kirema wo de emfiempimienu ene aduonu etoto emfiempimienu ene aduonu ebaako ho a na se ejahyehe no ekofom ewo emfiempimienu ene aduonu ebaako so for enya ejabe 73 ewo afi mu in 2020 yenya 1254 fires 2021 call na we yens ni yenya 1111 fires into the 2021 to 2020 ho who say ejane so te by 11.4%. 1111 fires na esi no emu be 30%, more than 30%. Yebe kono na omanfo na nkasa aboho modern edunja no dina chese niam antete e de ma om ncheche e de ma omu hia omu tie ye omtimi edidi djuma na ye hye omu nkran se omu nkoso emfandi djuma na ebeboa ye nyina